Oh, wisdom ni metie SOMPA FM, he SOMPA TV. John Bosomana data so dunum afimpim yenu ani adionum so ni adesma mai mamonyina amwacho anaso biam ya tana sede no no saka sebo ya boaboa no na akwakoye janom da happy Father's Day ne nyina da ye de baka sebo afri hanom a abafa SOMPA ya tana kase ya wa santemantem kopo kumase 93.1 ayiko bafabi ewo 100.9 eno so kumase krono a adanfo radio ewo Paris France abochimemu afei takwa eye 101.1 takwa de 103.3 tachiman ane ye 106.1 woko sunyane ya 98.9 enkranza 90.7 kasiebono dem ewo doma 101.3 ana fedi koda na so ana tinin radio so ye damu ya nya samketo amakra aya SOMPA FM aya maramfi sa Facebook and YouTube no so yadam live ana ya SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 ana samwa yadeba no ne yadima kwete no bi ana say Ghana mampanyi ya Rajon Dramani Mahamad ya tudwa ya wochiremu wase ane ntokwachanchan wa ya Iran ani Israel man was sa froso no Ghana ya nya hwe ya ye fanko ebetumi de haw kase abasan so ana so ya warmo shoma Ghana ngomasua wonsam so de abatudwa wasan kodan so a free muo ewo Laura Senior High School mu yade a anya ne kasam yekura na wama Ghana ya fango mu sansam wo no Ghana ban ye sa wode 1 Ghana cedis eba beto so na aboa na yankan ya yatumi atwia ho ka na eno na so ye no sade abetro se ginasie na won mu siye no won matwe ade asensen wei anansama wo do pinu wa ye dika asade tie ne aboaboa no a anakwasie June bosom da to so dunum ajanum nyina dey yatena si ajose yabakankan semi diama wo shalenson sanmako bia doroma ana medical seboyi eba Lester Company Limited one other year toothpaste and a brush aso yasene eya pose papa wonya bia baboa won koda yusu mpanye yusu abu secha ewa dwama so year toothpaste and the brush 0501 619 588 0501 619 588 mi amatena se kwantenkura yamba kenkan semi don hwere no anase minute no aduonum so de ama wo no medin ene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boaten ansem ni nchemu ankasa eni afei yasha ansam no ase Abanyefo de ababa to dwa atrose Laura Senior High School enkoda ba se eduya enrada womkoto sutini mu ewo eye dekwa ye wi akire kura no enkoda no ba se enso na ye hunu ba bia won mafa no nyame yadom so amankoda no nyinata watumi ayiwo mo womanfo baka yi a enra enabada dwa se wokọ Laura Senior High School ye no ewo Upper West Region no a arewo sam no se enkoda no binom ya wo mu ye kadachefo won makoso mo kwadjo gina no pamu ya won kwa chenechene won mapomu a akwaye exercise ani ade ema ewi akire no arewosam ne se subonto ye nkoda no akwachene muo no black voter ye no ewo dipe ena ekwoda ne butu ye ema subonto no ene nkoda dudu nyina won kokogu nsuo ni mu ekwoba no sa no emumiensa adie baba de adwasa na wo mo hoden ya na wo mo nim nsuo ni mu adwade anti wo mo tumi ma wo mo ye ha adware firi nsuo ni mu epie yi a na akoka enkoda makomako enso se wo betumi abom pempe no apie firi mu eno na akwa ye den dia ma wo mo fitie nra enam so ma dum jadwumakuo ena afi na mo mpanyimfo wo mo so kokoye bi adeboai enya wo no nko empanyimfo twotwo wuro yi ananam ahemfo
ana mpanyimfo a wɔn ka bie wɔn asudwarefo nyinaa wɔn te wɔn gu mfitia nnura nɔpa no a ya nanka wɔn mo hwɛ sɛ nka nkoda yi wɔn betumi ayiri wɔn nanso so agya ensubrantɛm wɔ awie kyerɛ sɛ gye nimuo ɛwɔ ma Ghana mu no na akɔkɔ yɛ den sɛ nkoda nso no nyinaa wɔbɛtumi ayiri wɔn arɛwosam no sɛ efitia nnura nɔpa de bɛpɛm na numere no ana wɔn de bɛto dwa kyerɛ sɛ nkoda no wɔn betumi ayi mu enum ya enum ni nyinaa nso wɔn mo nte ase ya yɛ kase wɔn mo afiri mu ɛna nɔpa ana mpanyimfo ya wɔn mo ɛwɔ lɔra ne fafra mu wɔn de nhyɛ mapa egu akwan mu sate si mu adware mu a ama asudwarefoɔ ayɛyɛ sɛnka wɔn mo nsa betumi aka nkoda mienu a wɔn mo nso aka kyerɛ yɛ kasa yi dom judgment ne nad mo mpanyimfo a wɔn mo ɛwɔ akyifido atɔyɛ mantam mu adiaba ya wɔbɔ amaneɛ sɛ nkoda mienu no a wɔn mo ka nsuo ni mu no nyame adom so wɔn mo nsa ka wɔn mo na wɔn mo nsa kan ya na amanebo a wɔn mo de bɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa na sɛ nkoda no mienu nso nte ase wɔn mo afirim nkoda wɔn wɔ Laura Senior High nkoda makomako nson no wɔn nyinaa baako kora ni wɔn mo a wɔhomeyɛ ya wɔn nyinaa ayɛ nyamedia asɛm ne baayɛ na akɔ ya homekyesɛm ani arɛwosɛm ade ama mpanyimfo aka ho bi ama municipal chief executive officer ya wɔn ɛwɔ kroponi mu wɔn mpanyimfo a ɛba ne bambɔ mu a wɔn mapere mu ɛne nwomasua atena yɛ ya ɛno ɛwɔ tivido atɔyɛ mantamu wɔn maka wɔn mo kyerɛ pam ho yɛ nei wɔn de krataa akɔ abankasie mu akɔma mampanyini na afei asoɛ yɛ hwɛ ma Ghana nwomasua wonsam so deɛ sie ni o yɛ mɔfra no a wɔn mo akosua deɛ no emu makomako enso wɔnom ayɛ nyamedia awo sare wo sankroye mu no ana Ministry of Education metra so ya wɔn mo hwɛ ma Ghana ya nwomesua wonsam so wɔn de krata apiedwa Dr. Clement Apak wɔno ayɛ Deputy Minister of Education nasa soafo be de akira wɔhwɛ wɔn ma Ghana ya nwomesua wonsam so wɔn na nsa ahyɛ sakrata yi ase wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔn mo ya nokura mu pa sɛ yanka bi nhyemuo na enkoda makomako edu wɔn akoto sutini mu wie kyerɛ emu nso wɔn mo nyinaa firi mu saa no ayara wosɛm na adeɛ baako a wɔn mo dwene ho ne sɛ ankoda du nyinaa wɔn awofo te ho sɛ ebi kura na ebi mu kyerɛ bi yi ebi nso kura po hɔ no mu a wohwɛ baabi a wɔn maduru no ankagya wɔn awofo wɔn adeɛ na saa ankoda yi sɛ nkom bɛ wie school no mabɛhwɛ wɔn mo ɛne sɛ ɛno da rɛhosɛm a yɛte yei ɛnɛ nkoda nso yɛtumi ayi wɔn mo nyinaa afiri mu yi anamso ama soɛ de krata apiedwa ɛtwerɛ sɛ nyɛ wɔn mo de kura na mmom no ɛnɛ yi asoɛ no ɛne hyɛ mapa ade agu akwan mu a yɛwura Haruna Idrisu ya wɔn yɛ ɔma Ghana soafo a wɔhwɛ nwomesua wonsam so no wɔhyɛ Director General ya wɔda Ghana Education Service ɔma Ghana nwomesua atena ya no ano sene ne kyerɛ yada no wɔmfa putupuru nhyiamudie enhyehyɛ so na afei regional district no empanyimfo a enwomesua no wɔn mo da no no wɔn mo ni nkɔmɔ putupuru mu na wɔn mo hwɛ adekode a ɛka nkoda no sene ya mpa sɛ wɔn mo kɔ jogging anase na bia bibi foforo ta akyire no wɔn mo nkɔnkɔ hwehwɛm ebiem ensutene no ankoda no kɔfa so yɛ no ɛyɛ dikpe no susuampa sensam so bia ni so yanka nkoda no betumi afa so na ma no kɔba asa subonto no ɛkɔda ne butu yɛn so a saa nhwemu mapa no wɔmfa engu akwan mu na aka ho bi amanei wɔn mo Ghana Education Service ana afi Ghana Police Service no wɔn mo nyinaa ɛba bɛka abakyere mu na saa nhwemu sunkui wɔde agu akwan mu na wɔn ma Ghana nwomesua so yɛ no ahyɛ mpanyimfo yi ɛne asoɛyɛ ne atena yɛ sɛ wɛno ma wɔn mo nkyɛ ho koraa sanse wɔn mo hia report no na ne kyerɛ yata sɛ na ɛbɛyɛ ɛbɛboa no wɔkyena bie no arɛwosɛm wɔte sɛ yie Ghana yansante ne mpanyinsɛm epio Ghana mampanyi yɛwura John Dramani Mahama wadi atudwa ya wɔkyerɛ mu sɛ anai soafo yɛ ɔhwɛ ma Ghana sika sam soa no ɔmai yɛnyina ma wɔde soafo no wɔn nka wɔn kyiri mpamwɛn na ntɔkwakyankyɛ no wayɛ ama ne mu soɔ ɛwɔ Iran ɛna afei Israel aman no mmienu ɛntabɔ no wɔn bɛtumi ahwɛ nsonsanso bɔne a ɛbɛtumi de abrɛ wɔn ayi yɛnyina nim sɛ nansɛm mu no wɔn Ghana ahoɔden no ahyɛse yɛ a ɛba fa no cedi ɛne dollar ho wɔyi firi nkyɛn koraa po na de to wɔn mu a wɔn no yɛ fango no sɛ sei no ayɛ ade a ɛnya ahoɔden agyina soɔ ama fango
buo ne buo no na wosoro no esotia na eteba fam wo entinkaja o ma Ghana nke ebe fa na saa na so hwa mai mi enu nkyam ba bia Ghana eduruma bia ye fa go no ye nya ne dodo pa de firi no a entokwa sa ma ne musu no na se ho akwakoye den se Ghana ban ade nhwem mapa egu akwam anam so mama mpanyi ye Rajon Dramani Mahama ne thank you to your de hye so awo savana mantam mu no ana wahye asoe mienuo sana ne kene yada no wase wo mu mienu adwene kwa bankuro mu na wono hye nsunsanso bone a ebetumi dia ba o ma Ghana ye fa go so ne sana ye be na Ghana ye betumi atumu anamo ebeboaye. Today I wish to reaffirm that our commitment to the people of the Savannah region will never shake. Despite the work we have done in stabilizing the economy, Ghana is not immune from the shocks of global events. Recent events in the Middle East, which involve an exchange of missiles between Israel and Iran, have started to escalate crude oil prices dramatically. I've asked our Minister of Finance and Minister of Energy to keep a close eye on the developments and model the possible impacts on our petroleum prices and prepare measures to protect the recent gains that we have made. I was young turning Ghana Mampani, Rajon Dramani Mahama. Yagosoda wama Ghana yenyina manwaden wo ansemu na yeden ka bomane dada sa asua no ade 1 Ghana cedi levy bi abaye ananka womde baba to wama Ghana ye franco mu nsam so wie kire wama ya shanka fokora hye ho ka kire se womba chi atua wa Ghana ban so sansa de ekeka kono ano ya yeden se wama gina so ate wama Ghana sentuade so na wie kire no aban ne pase wako wom nsa edegu won machi sade aduane behyemuo na ano na fetia no pano ade ba na wie so Wayan kasiye bomu no yade mu amane boba besomi sa asoye a ehwe ma Ghana yenyina ma wode won samso de abasa sa adwene tirimpo no wo munya ye nanka wode 1 Ghana cedis ebato wo mayi ye fan go so no won matwe ade asensan won matwe sensan ya na se eye aginasie pa ya won mada adwene ho ehunu se ewose ba no sa na fe Ghana ban ehwe kwampa wo betumi de afa so na ECG won mka wo mode won matumi atwatua eno anam so ama so mpaka se ya na panyi pa ya wono da ngitan wode so adema so ya won mo sho mayi yenyina ma wode won sam so yira Richmond Roxon ade won komo masemi wado yemusuko sei. Yes, I can confirm that the government of Ghana, as issued by the Ghana Revenue Authority, has postponed the implementation of the Energy Sector Levies Amendment Act 2025 Act 1141. This levy is what has introduced 1 cedi on petrol, 1 cedi on diesel, and 20 pesos on marine gas. So yes, I can give you that confirmation. The factors that led into it, as the government position has been from day one, is that one, from February to date, a windfall was experienced on the fuel market as a result of the prudent management of the exchange rate, which has brought fuel prices from average $17 to about 11 or 12, depending on which OMC you buy from. The last 72 hours, oil prices on the international markets have gone up. If you look at Brent, which is normally the benchmark, you're going to buy about 7%, trading around $74 per barrel, which should be the highest since February. This is as a result of the conflict between Iran and Israel, which has moved prices up the international market. So the government's decision is that, as the President directed today, that the Minister of Energy and Green Transition, as well as the Minister of Finance, should monitor the international market to ensure that the gains that have been made on fuel prices at the pump will not be eroded. So these are the factors that have gone into this decision. I was your way, I panipa your dankitan with your sword de master ya. I show my Ghana, Yanama Watena so, you're Richmond Roxon. Na Yagoswada was answering some yimo. Na anonam so ama panipa mani Africa. Wadan was a president. Yera Franklin Kuju. Wadan so dia kwako to ja etra sawadia. Wabon and some shraw. Adama Ghana a bine etra set waya dear a yanamotu pa and na abino atunua. Wapasa wadebua mo mano ya frango no asanso asorigina subim wasi ahyase no abande ba nyame no kwasemi sane Ghana fo ya yam sibe hyehye yai ane baabia no man ne nim senka aban no epeja Ghana de akwakodu no ne nim se ajatia ne yaba ba tia hwe gatam ame na mabubuo nanso aban na timi adadwene ho no hunu se
sa one Ghana cedis no ebetumi de ohaw kese aba na se ayanamoto papa enam so ama ne Facebook ko no panyipai wokotworo to ye ya ne chaza full stop ne emu apostrophe na nya asam ketwa ma en wo tworo se nam so nti no Ghana Revenue Authority one more force ya nyoyoy na one more hwese ehye biada ya ewo ho no won betumi aye no sasan se won mo kura ponya ntie se wo hwemu adu no bosom da na toso dumiensa ne mu no ana Ghana Revenue Authority ade hye ba yo mo kire se ade ne one more trade asense one more postpone dia konanim kura ya won mu nim da potia sa one Ghana city levy no ebetumi aba entie nan no aban no aye no sa no na wo se won hwehwe no otumi kokko won manimu owura Franklin Kujo won ne nkasa ye aba wiye and watch us a man penny John Dramani Mahama watchera pass a fei what a Ghana for ase why man penny when nim one mind one cassa ye some near Kodia ye famu nam soon to the same wayanwa woman so for so say a bet to me abanasa Afa ye kwa Ghana yangoma suamu ensemu na wo hwemu a empanyufo ye womo adada senior high schools no ano ewo ankrankra diemu no ye fra womo conference of heads of private senior high air cycle schools no na womo ade ababa to dwa atro sanyame animnie womo so ye womo deba papa no kuramu ne free na de kurai womo da womba da no mato nhira bosuo ade agu Ghana ban so se nei watumi adadwo ne wono ho hu se free senior high no sabio ye de ankrankra kun so kan ho a wo so betumi akon ade akọ won manimu na anam so amapanyipa ya wono akasa adema ankrankra suku no eye conference of heads of private school eye cycle no opanyipa no aye yura Richard Chei Naftali ana won nsamtrofo adi nkoma wo kire se ayanamoto pa wo mofo apan no so na ade ba akọ won mo sere pa ana sama apan no nsa enkwagene. Excitement is understatement. We are more than elated. We think that it's a welcoming news. It's a long-awaited news. It's something we've always wanted to have. And I think it's the greatest opportunity we've been given, and it's good. All right, so this is how it's going to be. One, it's not compulsory. So opportunity will be given for all interested schools to apply. So once you apply, government through the Ghana Education Service would have a system in place to profile all the schools that have applied. Then once you qualify, we put you on the CSPSS system. Then when parents, of course, would select the school, they are posted to the place. So it's not compulsory for all. You have all kinds of private schools, senior high schools. It's not compulsory. Well, if you are interested, you apply to join. I will see you to and some no so. Na yako ajajimakunu erno. Aye krobi ye work in Tampa South Mansinimu Obuno East Mantamu na ewono mono ana adehye wo esumbo so gwetre ne yansam trofo di nkomo atwose nyame animni wokokoduru wono mo pa na wo pa ni kohwe sane ya wate bia ne abrabo ne hyetie no a sabio asa wono mo nka Ganafo ho enhia wo mu ni bi enkane abo ejana bi abo chese enioma bo wo mo se de Joshua abo akokọ no amaduru ma bi kura no a aya na ye wo mo se bia togo no mu firi ana wo ma ba be piem wo ma Ghana mu a wo mo som Ghana bai etua to de ma wo mo nam so nti wo mo sra bai pa se so ampa se wo mo so ka Ganafo ho de a ene wo nhwe na wo mo nkanea ye nkoyie enhia wo mo nya bi nom ane school no a abo wo mo no wo nhwe na onye nsisi mfa ho ba kurumu a kurunu da ho kese toilet kura ni kurunu oba sen ha na be ma sen toilet a se bi kurunu nyina abetimi akoso ijama kuna ya chichiri kurunu ko no sese bere o si light post no duru ya no sese ba bi no wo ha nya street light enso osu no nuru ho no ma sa bere o nyina wo sumu a ese sa ban boa ma yenya post no bi eto aso ko ho ma kurunu mutimi eye han ma ye se de o mo hyesun no so on bi nya kane aye den adam yensu no nso nyina sese asisi aye kan so say nyan su pa de ye yamanfo betimi ano dem say ye kwan de sabiri ya ankasa de afina ye srempanfo ko ye kwan no asaya wie wo ye kwan we na be ya na dwo asem kakra bia wo pa na dwo be wu ka kese bia te say ti patra bia de betwam ha bia de
Abusua wayo ma da hye ya wo mo awa agyemakunu ye no awo bono East Mantam ne ye wo mo nkana no achi no assembly member ye wo agyemakunu electoral area wormonyafo kwase ben wono so arekakra etwaso esi center hai ye nyina ye di adanse se ye si dan abansi dan no ma ye nyende ya se ke benya nurses fo ma be ye adwuma wo ha ya ye nyabi dan ye esiwe dan kama pa se esi ho ama wakora na edi dan no nyina ye de afa ye to na mo bia ye gusu aye tu se de be ya agyamakunu so be fa ne ntoma pa ye de afira ese atoka kukuru tu duro kura nyame amwa na nyame age no nkwa na se ne nkwa afiri ne nsa pompoti fi na sabiri yewo na ye nyina ye hwe ye pavilion esi ho ya ye ti hu se e wo problem ye di kan o hwe Jesus esi ho primary le esi ho the same thing ye sit down almost 10 years ni empoma akora ni pono na no bibia ni ye sambe hwe we nso a ye hu se de esi tie ese nso ja mu pagise school fo nkora nyina akofie Abusua wayo assembly member no wachi no afa no one ma kwan anemu nsansam wono so panyepa no eboyi musi ya ye pese ye for abanya ni man se wo moaye on hwese de kwan mu ache mienu nnuane firi ha no mko kentampo no ene techima ni kuma so na enye nnuane ketwa ha na nnuane nyina de ma kentampo ha na nnuane firi kese enso ba ye kwan na enye kora ti ye sere so mo hwe no mo ye kwan no ma ye se de be ya ye nso ye do na ye nya bibia ye betum de akokure kese mu akoto ama ye ho ahenhan ye Abusua wai agyemakunu adahye no ana ya che won mo kana assembly member ane ya che se wo bomu na tawo ye nkonkrofo amaman so na nsamo America mampanyi Yero Donald Trump sene ya papa no wa sha ase ya wo ke bi no se andropos na ya che no aso akoda no so da ye bia na kuro ba ko ho ye na hi no de ba ko abebo mo se wo me ma on sime country ho tena wo kuro nam so me ntena mediem ama na no kura de Iraq fo aye se kwaba no se waba ne wo mo so mo bi ansi America mamu dia ene na wo mo embassy no a wo ma ba be siasi wo no mo no wo mo so se wo ma de hie nyina afo mo mra wo kurom na asam fa na asam nko enai America mampanyi Yero Donald Trump asake kan ho biem wo so no no wakwada so da ye no wo hunu se ye wa ma bi wo ho no mo a wo mo ba America mamu wo ba be didi wo mo se wo man no wo mo fa sika bia amfa mre wo mo ye nei na list fofra wo se ye ba no maako aduasa enum aman nko a ya wo ma Ghana yanso ye din ka ho bie enti ye ti ya keka se kwaba no se wo nya ne signature esen ase se kimu a na se wo ma Ghana no enya de obema kwan ama Ghana de hye bia ya tu kwan akọ eye cheza America man ni mu se ye kọ ne akọ bra ana bibia tesa enna na Ghana fo ka za papa jaza waso awofra nya Ghana fo so asanse nyame ya dom a World Cup no yeba ni ya ba be bobi enji se wonnim na ya wadwene sa jaza wo Ghana fo so de ya ba be fra nya de so mbati ase de ma okura na so Yero Donald Trump kire se one day na gina ya wasie no eno an wasie age se nyame nko a ene betumi asasana dwene wie abusua ha ne ye gina na nsamo ebobo anu a Leicester compliment na dawroma what are your stupid person a brush at Dom Sawyer Senano? Ya de esie wunya bia wawie kura 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 ana wayne mekwa wodo ye bi no ka ho no Dom Sawyer Senia ya dan meno siaka se boba basom ye mi amba tena second kan kantonkre adama wo no metin ene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boaten ye sorry so o hene yure mame akuya yeboa asiama obetwa so na wode aba ene wode healing point bana minimza no healing point ne betwa fa jollof ne mo ne ho lalai aduane pa ebe ma ma Ghana ya pomden pa na me ya hotoso emu nsansamu ye sorry so ko healing point etwa so 21st